Nonsia etosomienu abo ewo kasafidie so aha eye Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Nonsia kase ebraso se yade esomwo. Eye kase no a Pepsodent eye broso ya yade twiyese ekoyie pa fritete no besi tetentrede ede ba besi ye panso eno ne yade atete yan besi mfinhie aduonunum ene na chide kura yesi twitwire wo se anopa ene anwumere anopa ene anwumere yesi do that too before you go to bed tonight me ba cho eye Pepsodent ena me kanfo ede amawo sanso ena medimafo ba center ebo ne chidom ama yatimi asomosompa onga Mama's open hand and so ebo chidom na Just Bakery one more the Just what kenke no e de abesom yen ene anwumere sabre kroye you know na time herbal mixture and so ebo wan aso yasene agye baba ama ne manyina atimi akoboko yatna se ewo Sompa 106.5 FM so enkran hade sabre kroye kopie mu asantema mu a ene ya Sompa 93.1 FM eno ewo Kumase Ayiko 100.9 eno nso ewo Kumase Adamfopa radio eno wa France ahenkro Paris no mo Sompa 101.1 ewo Takwa Sompa 103.3 ewo Takrade Sompa 106.1 ewo Tachiman Sompa 98.9 ewo Sunyane Sompa 90.7 ewo Nkranza Sompa 101.3 ewo Doma hona no Doma FM 100.7 eno nso ajigum den afei upiemu ewo emfinfin mantamu a Kingdom 106.1 FM ewo Mankasim ya ono nso bogum udi ko da ne so ba bia radio phone nyina won FM ye gina mu den ewo radio channel no so correct one pa eya hia yen wo Facebook ne TikTok no eya Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no eya Sompa FM live www.sompaonline.com so ya kruche nsem bebre e de akogu a wo betimi akokenkan bie sabre kro ya yin nso no kana hia ban radio eno nso on kran kana hia ya wono nso agi agumu a edwamfo ma dobafo ne metifo nyina no wo mutie kase no ebie anwumere yin nsem a yede nam no na poso bie ene se enra sane empani de batu dwa se amanfo to vote ewo ayawa so east ndc abato ya wono koye no yero Franklin Kujo wodna no ato nsem no bi kira se no kure wo mo hwe no mo nka ne ye na ndc pan de enyenyenyenyenyenye enna nam so emaga na mampani his excellency John Dramani Mahama a kira se baba jama waguna ni masepa no nti sa dibra ya wode ma no se Ghana High Commissioner ewa alata ya no waje sa dibra no e de afri ne nsem afi ye bakọ eye dunko no fin na ofin nsamso kase no a eda ho no eno ne nipa bi ka se nsamso no eye dwiragu highway for ase dabi emu amra se ne ete no wa mo ye ne se spring no aya se mpa spring ne bi no ekoye pa wo se ya wa hoden ye de ye adwuma pa afi soafo be de akire ya wo hwe enwomasua nsam so Yera Clement Park eno so de ato University teachers NFA one more aka nyina nim Teachers and Educational Workers Union any one more aka won to asosuku no a one more atua se wo mo nko adesua da mo enko kira de no wapa on chew se wo mo nko no mo nko kira de no nya sa de a e de help na ebeba health director one original health director ya wo Savannah Mantam no mu wo kira se ba bia wo mu nyamfo mutiri nto eno na so ma sese apomden ehon ya akwa atwe pa ye betwa bosompo ni akwa amanone eno ada ene ye de beto wanim nansa ne nempo de ba no ene ye de beto wanim se upiemu ewo Russia won mu general ba ko nipa bi akobo ne tu akuno won mu anemu nipa miensa se won mu susu se sa nipa miensa no won mu ene won di sa nyambransam no a ye de ne nyina ho nkyeremu e de ebebra wo mimi din OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH wade man kuma chia me ne me ene minister for kantanka ye ne yaje captain armband no ya anwumere ye som wo Nisa no gosufuo nyina so mo hwe live ewa hafo region ewa ntentanfidie no so anu nti yen hyansam na se emfa emawo enrada na NDC amanyoko no wonom kwa abato so ayawa so east na wono kwa ye no kure na ya abato a wono kwa akoyi eyi na musini obekwa akopre by election e de amawom na womo kwa ye no oh ene ma de wono che bi pa hwe awie kura de beto wanim se womo che ya che kosua ya no a ene mako na jene kura twa jeso kwabna ne nya botre twitwa jene no so correct enya kese se ne de kwache ai anwamo no bia anase bia no amde kwakwa jollof no da bi
weye kosua de ne bi eno nti o ma hyeda slice no mfiamfia sa de bi ena wo mo de ato nkyɛn kama ena makosi nkyɛn ena kosua no ya hyehye ne sa de mayi tonton no abontene sa pepepe ena wo mo eyi kosua ne di bo na mpesie wo mo wie ya o kwa no waje flash screen TV 32 inch no na waje baako na de kwa ne ye hye o matuam se na o hini faka e ba ye no manfo bebre do ma no atum bi eno ena Yero Franklin Kuju ya wa no Imani Africa won na da no wo kire se no kure eye nimguase papa edema NDC samunyuku se afei de ba election kura mo kwa akoto anasa mo kɔ na mo yi nipa kakra bi be se nipa apempe kwa akoyi nipa ba akɔ agina manamu na no gesi yenya ho kosua no adi esan che flash screen TV na ne ehye envelope mu kura no de no kura yentimi moso kura no eno kura yen kan na wono de watoto de asre NDC amunyuku ne se be yan kasa abato na no am kwa no mu ntwam womun twam no womun koto ne foforo kra na afa ya nhwe se nia wo ma bribe nia wo ye vote ban so obetimi adi nkunima wo kire se wono de wo susu na brofo a wakan ne ha no wo se NDC womun sai sabato na womun ko ne no kra womun twam tinton tan na afa hwehwemu no womun nya hwehwemu no womun hu nipa kra wo ye sa nya mbransem no na womun twena so ne mu odene pa na nyense na ho emfema wono aka edi akire eba afei results were be free mbe nyina no ase we kire se we no results e ba ye no naked bribery se ya cha damudie pa na damudie no kra ye mfira ne ntoma kakra nka we kra nkom kwaji yi o mo mpe rubber polythene bi kra no mo mfa nshim ekita ne se no odi hu de ho eno wo kire se nye kra na waka kire ndisi fo se na nka wonim se won bedanso na nso we die wo ma ya na ano de ni bi ya enye kra we Yero Franklin Kuju ne nsem a wode to dwa e wo sa ensem no eho eno ne nam so Emma Ghana Mampani, His Excellency John Dramani Mahama. One also, one no atum wadaretia, Nekasa Mafo, a Phyllis Quachofosu, Wakachana say, one truck rat hat and Enkoma, Abrojesu for your man Ghana, Muhayo, the top blacker, no Hamonino. One truck command says, say, one friend in Chemo, Alata, Nigeria. Now one could you maybe mano. Son say, Warren Yesipa, said Baba Jama, ya what DMP pain. Now one must say the betu. Now, oh, Sako. Baby foforo odu ani atra ho a na bribe na wo kotuatua ho wo breko a wo kura mpomu no wo ye Ghana High Commissioner edema halatafo anasa Ghana fo e wo halata wo hwe wo mso wo ho wo ye mampani e wo Ghana fo anamu e wo halata na sa nyambra nsem se na abekwa akodi a mampani se won soso kura Sompa FM enu nti animanimu yayi watwe na netu akonwa se utua bribe edeji parliamentary candidate dia ene ya untimi nkwatena High Commission ho kura Ghana mampani kire se Baba Jama wontimi mane nkwatena alata ensina na mu ho biu eno nti watwe no netu akonwa ede asensen ho eye straight eno na o kire okuje to blakwa se wonko na won fo nani ba ko nkwohwe alata na Ghana fo ho ehia na musifo no won hwe ne won ka bi ma won na kosi se wo beyi nipa foforo ama no aba na oba besi omanam ho no Yero okuje to blakwa wono a ena ebekoso na wadi akonwa no na se wa modin aye adwuma ede ama no e woni din mu e won fifiri ho eno ni nyina ka hono bie se ne ebe ya ede perepere ye ene adwumu fan ebetimi aba wo mayi mu wei eye nhyehyɛ ya Ghana Mampani His Excellency John Dramani Mahama wadi firi na tena kasiem ya wanam ne kasa mafo so Yero Felix Kwachofosu ensa so atwotwo de ma montre so a wadarete Ministry of na penipa wada no okuje to abla kwasa nimanimu ye wontu sa na mo no na emwa ema Ghana dimpa ye ho e wa amoro ne no atimi agina mu ye pa ye toa ensem no so e wo ensem fufuro mu na ye kwa akopie mu e wo dunkwa onofen e wo mfimfiri mantam mu na pania wono eye highway authority penipa e wo Apadentra East municipality no mu e na wo kasa e wo kire se na no na manfo akeka se ensam so no a e wo ensuo wofen e da no so ewo dunkwa ho no wode ka enam so a obete sa se ehome asa wode amanbo ana akushimbo ede abo ho na epejepeja ni mu no na asa bridge na nya ebebu no so o da bi Yero aya osayasare engineer ena o kasa no wache se o da bi enye se bi a enya ebebu na emom ade no se ne omo hyeda eye no se wo mo anya ne sa ade a anka bi barista mkrade anka asai kura wo mo ye ni nsacha we se ade bi emu oduru esisu a na se eno a age no na ede ne ko na de ne banka kra sa na se see so up and down see so up and down na ya ne sa kra ewrade jimi no de na kwa akosi abontene boko na bra wo mo ko eye nsamso ne so na wo ne kwhwe ye no wo mu hu ye se o we the problem bi ani ho no what ensam say eto so mpaka se anim regional
was Accra. I don't interest I don't quite interest bridge no atochima enche ebebu the financial business. It's a bridge like I said engineers a designer bridge no. Bridge like I say to me or it should be able to react to the load now Airbus. Secondly, Uber fail say a shaky because of one speed of vehicles. First of all, weight, drone on the heavy vehicles near there applies our roadway and it's natural for you to feel that kind of vibration on the bridge. And again, the speeds, not even on the person. What to say, they are bringing again, number of axles. Because I can say, the axle, because the type configuration, be a 7, be a 8, not there. All fastening now, put me feel it, say, bridge no air and it is safe. But I say, our bridge checking air feeling, and not trying to safe for this bridge. From our last inspection, the bridge is safe and has no actual issue. In fact, ya kwa here near twa to okra near hunu say bridge no, safe. Obi a ebetimi afaso na emom what the warning eto akire ho wo kan ye e de kire wonu ma asankafo titiru pa se odi nya wo hwe wo Facebook yi odi e be hwe ade wo Facebook ne so motofo no a ya no na nam kwan ho no wo hwe na ba bia nipa eze nipa fa na wom de moto ne nam ho wo be hu na prage yi ni abobo yi no wom de nam ho mo be so mche se me nipa kura mfa ho wa mom 1 2 3 wo mo nya isa de na Assemble one. I'll share them by saying that like every Tuesday during the market days, you find a lot of motorbikes using the pedestrian walkways of the bridge, and it creates a very, very unsightly situation, very safety risk, especially school children who fly this bridge to and from school. And I'm just saying you use that section. I want to send that education out to the general public. Say the pedestrian walkway out here, the bridge no. It's not meant for any form of motorized traffic. Machine, Adibia, a use engine. Motorbike via any point say it's yamra say obefa or where is pedestrian walk except say a motorized disabled wheelchair. I know there it's permitted for them to use pedestrian walk. Say no obi a ne nan wontimi nante na ne wheelchair na watimu no fidie ya wonu betimi de akode a wonu betimi akofa ba bia nipa efa ne bie na emom sa bobo ya ana pragea ana se bia wato nchine bi na wade akofa ba bia nipa nam no de wono mpene kra na wawie ne nkasa ye no eno wo chese no kra aban eye ne obetumi bia empo aban kraspani ho ene mrase bedwani wo mfifiri mu ho nyina no wo mu nyina ka ho boma ye se ne obetumi bia na ma ye new designs e de ama na face ansam so no wo ma ye ne foforo kra e de akosi kese pa no a ekwa ya mfre no na atimi aboa ama akobadie ayeboko ha no inbound and outbound, you know, to say, I want to kakra. I want to have here. Now, as it stands now, the approach roads of the bridges looks like I was through a bridge. It's so far, all the flood runoff finds its way on the bridge, clogging the quick post now, say, drainy bridge. Without the other bridge, it's flooded. Now, that's why I pass an idea. I don't know, as a highway authority, Tunkwa Road area, we are submitting a design proposal for the construction of the Tunkwa Ayamfure Road. We are enjoying the already existing project which is Ayamfure, Tunkwa Ayamfure. So, if that one comes, I know I'm going to do my MP, municipal executive, I'm going to follow up, say, that project will come. Obia bie sene be ya project no betimi akona nim no na eno nso ehonsem eno no we aye engineer osei asare wono na ede nsem we nyina eto yama ne bofo anim a wono so edane mu kama ede emayen ene wo chese no kra dunkwa ayamfre kwan no enche bia na wono mo ekoso yemfre ne nchire mu ewo enwomasua enkomo emu Yera Clement Apak onimnyamfo wono na Dr. Kra Kanedin ne ho wono no woye deputy minister ono yesoafo abede akira wohwe enwomasua nsam so e wo man Ghana mu wono na wo kasa enu wo chese no kre na anu wo hia empanifo bebre ebra na wo gina Ghana man pani His Excellency John Dramani Mahama na namu na afa wo gina ni wura Alhaji Haruna Idrisu wo gina na namu ewa aso ye hwe enwomasua nsam so aso ye no na wone mpanifo no edi nkomo no wo ma wo hia wo no wo mre didi so yi Teachers and Education Workers Union ye from Tew wo mo ka ho Federation of University Staff Association University Senior Staff Association of Ghana FUSAG wana mo so aka ho no ebie e na afi Ghana Tertiary Education Commission gita kafo wo mo na doctor no wo ma anyi ne yi a wo mutimi ba na maka chose fi na kro hwe no wan fra ho doctor bio wo mo ka ho no mo meeting na se Fair Wages and Salaries Commission. One more penny quantity for Chief Executive Officer. Yeah, friend said Dr. George Smith Graham. Now one also owed media say. Now one woman she we no and watch on her. Now no metene sompa. Some say must declare industrial strike. Efamo tier 2 name allowance bin na sefo me sremo. Because to form touch the mother abodwemu and sudden say me pamochel.
monsanko na monko kyerɛ deɛ no why yɛsrɛ mo a Dr. Clement Park kyerɛ sɛ wɔsrɛ teacher unions yi nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a wɔn monko kyerɛ deɛ no kama sɛnea ɛbɛyɛ bɛma de suafo a ɛwɔ lecture hall hɔ no wɔn nyinaa timi anya dwene mu fine na wɔn atimi deɛ ɛna kraa bi yɛ hom declare strike na wɔtwe atwa mu yɛ pɛyi sɛnea disrupt adesua ɛwɔ ɛyɛ suapɔn ahodoɔ no mu no ɛha adwene paa wobɛhwɛ mpo a wɔn a teacher unions no kora sitagfoɔ ɛne prepagfoɔ sɛ pretagfoɔ yi wɔn nyinaa nso akɔ strike boro bosomi mmienu kɔ bosomi mmiɛnsa sɛsɛ colleges of education wɔn akyerɛkyerɛfoɔ wɔn nyinaa ni hɔ a wɔn wɔ sukuu nyame yadom wɔn ahyɛ sɛ nyame yadom po ɛkyena ɛna wɔn mu bi sukuu yi ɛno no sɛ aban abɔ no ho mmɔden apɛ kakra de ama wɔn a ɛno nti na wɔn ekɔ nti mo nso mo deɛ yi mo nya abotire na mo nkɔ mo ani emutu nsuo mu kakra na nkyɛ ɛmɛ papa ɛwɔ nkunim akyi ɛno ɛne nsɛm a yɛwura Clement Park aka ɛde akyerɛ saa tewufoɔ fusagfoɔ gtekfoɔ ne fair wages and salaries commission foɔ mpanifoɔ nyinaa ɛne wɔn nyinaa kasa na wɔkyɛ sɛ no korɛ sɛne wɔn kɔ yi a wɔn anim sirisiri wɔn kɔ no wɔn nkɔ yɛ adwumason na wɔn nkɔ boa paa ma adesua ne adekyerɛ ntimi nkɔ nkan ɛno nti yɛ kyɛw pa ɛna Dr. Clement Park ɛde ato wɔn anim sɛ wɔn nkɔ na wɔn nkɔ kyerɛ adeɛ na ade papa no ɛho akatua pa no ɛno nso ɛbɛba yɛwura mu ɛwɔ apɔmuden nsɛm mu Dr. John Otu ɛkɔ ɛkanedin ne ho wɔno ɛna wɔyɛ Savannah mantam no wɔno na wɔyɛ pani kwankyɛfo a wɔda apɔmuden ano ɛwɔ hɔ no wɔkyɛ sɛ no korɛ wobɛpie mu ɛwɔ wɔn mpɔtam ho a titiri paa ɛyɛ damongo mfimfini hɔ no ɛnkɔ yie o wɔse apɔmuden mu adwumayɛfoɔ doctors ne nursefoɔ na ɛwɔ hɔ no wɔn nya baabi mfo mu ti ntuo ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛ posu wɔn ɛde wɔn kɔ mpɔtam ho a wɔkɔ no akɔhunu sɛ na situation te a wɔso odwugu fan bag mame no wɔfa ne bag habam na wɔkɔ wɔse wɔn akora ntena hɔ ɛno nti ama sɛsɛi ɛnyarewa hodo a ɛte si mpɔtam hɔ no wɔn nya doctorfoɔ ne nursefoɔ koraa ɛmu wɔn ntimi nhwɛ wɔn afei baabi wɔn ti bɛtoɔ si wɔn bɛnya adwene mu fan no wɔn ayɛ adwuma no ɛno nso a wɔn nya bi wɔn suafraban a aban mua wɔn ɛno nti wɔn nam sompa kaseɛ so ɛka ɛde akyerɛ aban sɛ ne adwene di afɛri wɔn ama asɛm kaseɛ na aba empo ankorankora bi ebi wɔ wɔn nsɛm no yɛ a wɔn nso mmerɛ wɔn mmoa na wɔn ɔbrɛ. Accommodation. Health workers in the region have a challenge of finding decent accommodation, and we think that one of the way we can speedily help address this solution, apart from the government agencies consciously making efforts, is also encouraging the chiefs and the people of the land to encourage people to build rentable accommodation. By so doing, health workers will have accommodation to rent, and not just accommodation, but decent accommodation. Sɛ aban ne kura na wɔntimi nsi bi man a aban ne ɔmanfoɔ na wɔn mpɔtam ha no ɛnkasa titiri pa ne wɔn mo nsase yɛ wɔn dia no na so wɔn betimi asisi dan ne bi a wɔn mo nsisi dan no na ne papa mu no yɛn kura ba behind dan no na yɛatenam na biribi atumi ayɛ fine na nneɛma nyinaa akɔbɔkɔ ne yɛtimi san de ahwɛ mo ɛwɔ mpɔtam ha wei ɛyɛ regional health director ɛwɔ Savannah mantam no mu Dr. John Otu wɔno ɛna wɔde saa nsɛm wɔ nyinaa ɛde ɛto dwa abusua yɛka apɔmuden nsɛm yi sɛ wɔn twitwiri wo sin yie na wɔn mpɛ pɔsen papa amfa mpɔsen a ɛyɛ na ɛha dwene paa ɛno nso etimi ma ayare ɛno nti saa bere ya tumirika nakɔ shops ahodoɔ nyina bi sɛ provision store hɔ nyɛ na kɔna kɔpɛ Pepsodent ne bi anu wa twusi anɔpa no aka anwumere mpatwɔ mfa saa nkɔda mfa kankan ne nkɔda msero twusi ɛna no akɔ odwom a amanfo ameto ade nyinaa no wɔn hu se osia se njempre green ni nyinaa wɔ aseɛ baabi kura de ayetum aseɛ de shovel ɛne yɛde bɛwa wide afiri hɔ bɔmɔde na kɔpɛ Pepsodent ne bi na tɔ yɛwɔ ne cavity fighter no wɔ hɔ yɛwɔ ne herbal no wɔ hɔ ɛne yɛwɔ ne charcoal white no ɛno nso yɛwɔ bi ɛwɔ hɔ bɔmɔde na kɔpɛ bi tɔ na ɛmoa paa na ɛnkɔ yie yɛse do the two before you go to bed tonight remember kai paa sɛ ɔde Pepsodent ɛbɛtwi usi correct charcoal white in the triple action, no see triple protection. Ansa na cavity fighter, and no de kumu njempre no. Tumirika na kope bisesia na emwa pa. Afei ye wie ne sa no. Na wape wapom de ne ho asam de aka. Baabi a wo ya wotemenka, ya wo mpo ne nkoyie, niema nkoyie sisi yade stroke na ache waboso diabetes, afei prostate no ha be ma hypertension, kidney failure. Awo ya emma ewa awade no mu no. Fo ne kire mu ewo poku asemayira. Anasa wo kumase nso a ebu akwa agogo woni aban sukuu no na edi animhwe wo ho meka medimafo wa e de afiri ho wase bibi ni na pese on ne kasa 0244 774 282 0244 774
282 ɛna 0500 727215 0500 727215 na one no abo enkomo enwumere yi wo ya aduane na aduane no de na wo de ye wahunu se be ma no na wankɔ ba bia na namfofo oba ne nkyɛn na emom nkɔfa nkoso spices emfa nya aduane no bomode na pe onga mama helping hand onga eno na sompaje atum onga eno na Dr. Tedros mo age atum onga eno na Dr. Anita Kufuor mo se no na wodi mi di aduane a FDA fo ne WHO fo no wo mo se eno na ya papa wodi aduane a sem ka bia ni ho wodi steam nam wodi ye nkwan wodi ye stew bia wodi ye bia no onga mama helping hand eno na beboa wo na atimi ama nkwan no ene ne ma wo ye ni nyina no atimi aye dedede promasido fo na dia ba enya na ewodwom ba bia pebito na emo apa yetimi de ye hyeto na saudi ye hyeto ni wie na sa wo ton dokono de a ma me nkyere ba bia firi kyene kona kotu dokono na koton tie kotu dokono na koton dokono no yayam emore na wie ya foto ya bobo ya noa afi ye wie ye no ya sa tu ni kama obekure besa de agu koma mu de abrew Just Bakery ye ne ye dokono papa Just Bakery no udru ye ho no a sa wo pe nia wo hia bia ubenya ne ye ne ye pese wo ba ya kache na wo behwe ba bia ye dokono no uduru ho na abehunu se se ebi di bi achi ampapa ye dokono ye de ma 3 Ghana cedis ehwate kama ne yesande dokono ne ma 3 Ghana cedis betu na kwaton na bebia enkoyie emfama wo bia na wuntimi mma ye kira kwan ne wodome ha ya kwabenya dome kwabenya kwan so bia commercial bank ne wo no very good commercial bank na chiri ho pe eho ne yebutuo bia wuntimi mma wo ye dwuma die bia na wudi dwuma bi wunya dokono ewase anka ho pe je numbers na fra ye 0256 068 832 0256 068 832 na emom ye ka aduane sami wanu mu ato wontimi nidi wapose ye oya malaria chill de bia wo sa ye wo sa huhuro ni awo wo so de anopa asa ya bro me pacho wa chiri bremu ta tutu pa me chira okwan no ba bro se muni aduaba no na momfa hahan no emfa nsa yade hahan na yade sa yade no yakeka bom kama ene yade aye time herbal mixture kope bitonum sisi a sa wa hawo nyina be free ho so na ho atimi ato Dr. Tafri je na de adure ba ye enye na wo pharmacy ni herbal shops nyina mu na emom kan na hye na nsoma me se enye mapemfo ba wa makoda nufuo ena akoda wonya emfinsia no edu emienu obi aka bia ebetimi anombi afi yemfa nsam ne nkonko wie ewo amanone wa amanone nsem mu no enanu ada ene yede betu wanim se Russia wonom Lieutenant General Vladimir Alexiev nipa bonfo bi akwa boni tuo ekuno ewo oye mfimfini ho Russia mfimfini mu ho no na womo tutu wo mani no womo Russia Investigation Committee no womo asase bo adwuma pa adwuma ho no ebo no womo so womo hwe hunu se we womo fan show bia Ukraine for na edi se nyambransem no Ukraine for womo na edi se nyambransem no na womo kire se Russian citizen bi ya friend no Lyobume Koba wono na di animu ya wodi sansem hunu sa no general watimi akobbo general tuo pepe ya wakuno eno achi womo chese nipa mienu eka no ho ya womo kodi sa nyambransem no na womo chese womo hwehwemu na sa nipa mienu womo chi womo de kasa abrante Koba yi ho womo be hye se style Koba eno ya asem kase pa ya free Ukraine eba eno na nam so ama Ukraine and your Russian point into Ukraine. One foreign minister, your friend Andrei Sibia. What they are to Jan Munya Russia for no. Woman in your mocha. Madimu, Masus, Mari Makwaku trainers or some of Daya. Mamma for one tansa, a good one more Russia for Ukraine for so cry. Nanso, one on the counterpart. Yeah, one also, what were Ukraine? Yeah, one also here, a friend is empire. Foreign affairs minister, Russia was there. Wumpo, send your medical boy and trainee. Se mo ba be hye ase na ya ahwemu din ye hyedan kamohwe na nei motimi aba be di se nyambransam sa no eyemoa waka de atoso achesem de won kamohwe na wo monka se nkodu ne ya wachire eba no echenkuri hye nso se Russia no Ukraine tokwai egusu gina mu den ya wo munwe ya ese mi wafa na amwo se hwiebe enkosi jun na ntokwa no na etu atwa nanso se etu betwa se etu ntwa
ebra ne nkrabia ena ebekire wi abusua we su na ye gina na ye de kase ne nyina ede esi Pepsodent ena eso yasene ma ye de kase nyina ede bre wo bra na medimafo eba center enso ebo ye chidom Promasidor fo ede onga ede be so yasene ena ye kwaje just what kenki papa 3 Ghana cedis pe na watu bi aton wonom so bo ayen bo ye chidom bra na time heba mixture enso ebo ayen abo ye pia na bibia atimi akonkan pa yatena sese no e won kran ha no sabre kro ye yi no nso na akopie mu asantemantam mu a eno ye sompa 93.1 eno nso so asantemantam mu ya waje agina mu dendenden ya ono nso eye no kama pa e won fafra mu ho afei ayiko 100.9 wono nso e wokumase adamfo pa radio of France ayinko Paris no mu sabre kro ye yi no na fe sompa 101.1 e watakwa sompa 103.3 e watakwa de sompa 106.1 e watachima sompa 98.9 wosunyane sompa 90.7 enkranza sompa 101.3 e wadoma Kingdom 106.1 womankasim Dama FM 100.7 wono nso jigumu kanashia ban radio e won kran kanashia ya wono nso jiye afi odi koda na so bia radio phone nyina wono wo ya no ahwe se Sompa FM correct one pa ye ginamu ya enye asemkuma sabre ye nso na www.sompaonline.com so ensemi dodo na no ye kruche ne kama e de akogu ho a wo betimi akokenkan bie na emom hya no so ma me se udi koda ne so eya Sompa FM no na Facebook no eno so ya Sompa 106.5 FM Accra na YouTube no eya Sompa FM live ebusia ena mi ameje bre ebe kenkan kase yi edema wo